buafu aya yesi ema yete se mango a enyini ye na wo hye ne bunu na enyini a wawe hwe ene mema no yete omo bunu na yede nkyene ahohoro ho na ya yeden yawe enti do feel sa wo de ene de enye mema na hye ye dabi ye mom ne hye mema ai dabi aswala pa enti sa wo de wo ho na wo feel sa ogo ana on soro ye onimu niam bi nti no o kasa kire ne anyhow unim kwa se eye bedwamu na one no ehia no na se waba wo ho na se wabra eye ntokwa eye abufuo eye fidgeting na mo mada na wo ha adwendodo na wo pe ha dodo na wo be anko anko hin enti wo ye ne saa na so mo no no de da o kire bi obehye me madwo adem a Oma if you say de na no de ye nti no on pese nkwala ne behu de ye course